Mede nkyea kɛseɛ ɛfiri Ɔhemaa Elizabeth kurom de brɛ mo, baabi bia mo biara. Ɛnnɛ yɛ Ayɛhummɔ da a ɛtɔ so 28 a wɔ Borɔfo kasa mu no yɛbɛka no sɛ 28th of June. Ɛnnɛ, ansa na um, bosome bɛkɔ n'awieɛ no, wɔ Madak TV so no, yɛnhwɛ sɛ ɛbɛkɔ n'awieɛ aberɛ a yɛmfa akenkan nsɛm nwanwasoɔ a yɛato ne din Etire ne Safoa yi ntoasoɔ mmerɛ mu. Enti mɛsrɛ sɛ, ansa yɛbɛwura Kitawonsa bosome yi mu no, yɛbɛsrɛ sɛ yɛde kratafa a ɛtɔ so nnan no nso bɛbrɛ mo. Enti baabi a wɔ biara, yɛbɛsrɛ sɛ wobɛgye berɛ na woatie yɛn. Aberɛ a me Nana Afie Afriyie Mensah, ɔbaa papa bi, me ne me kyidɔm hemmaa. Maame Amedua Komisa. De akenkan nsɛm yi rebrɛ mo yi, mɛsrɛ sɛ mobɛyɛ aso na moatie yɛn. Kratafa a ɛtɔ so nnan. Afei yɛrefiri aseɛ. Adwoa, Adwoa, ah, afenawa yi hyɛ he na mafrɛ no budii yi? Anaa wafiri adi na wanto ɛpono yi mu? Adwoa! Etire ni safoa. Ei! Na sɛ, na sɛ wohyɛ hɔ na mafrɛ wo afrɛ wo afrɛ wo a budii? Paa Kofi, Mentee wo nka koraa. Metee wo frɛ yi ara na mede mmirika reba yi o. Na wobaeɛ akyɛ? Nti wo se frɛ dodoɔ yi, wonteeɛ? Hmm, ɛnneɛ na wobɛyɛ ahoboa ama mede wo akɔ. Wo de merekɔ yi? Memfa wo nkɔ ayaresabea. Ɛhɔ nso amanneɛ? Asopiti a yɛakɔ akɔ akɔ akɔsi hwee, a a yɛakɔ akɔ akɔ a ankɔsi hwee. Adɛn, wogye di sɛ Nana Akwasi Afram aduro no renyɛ yie anaa? Sɛ maka akyerɛ wo sɛ mahunu ho nsɛnkyerɛnne, na afei ɛdeɛn bio? Ɛnyɛ awoɔ aduro na mereka. Na afei ɛdeɛn bio? Ɛhɔ ara amanneɛ. A, na w'aso w'aso adi bɛn yi na memfa wo nkɔ asopiti ma dɔkta nhwɛ mma wo? Paa paa deɛ, ɛnyɛ sɛ m'aso na asi, na mmom mmerɛnkɛnson asi ne tiri aseɛ no, na ɛwɔ deɛ asase reka akyerɛ no o. Mempɛɛ me ho asɛm nkɔgyee pa mempɛɛ me ho asɛm nkɔgyee paawerɛmfoɔ bi maa ɛmmɔɔ me so. Ɛno nti na mafrɛ wo a woammua me no. Te sɛ frɛ no deɛ, na woate, na bua na wompɛ sɛ wobɛbua me. O paa, daabi, frɛ no deɛ Onyame anim ni, mante. Na wo se hwan na abɔ wo paa ma abɔ wo soɔ? Ɛyɛ a, hmm, agye, agye, agya. Ɛyɛ a, agyei, anka ntasuo reyɛ atra me. Ɛnyɛ Maame Atiakoa ba Akosua Akyaa a ɔne ne papa te dadeɛ ase no na wɔse ɔrekɔ aseda, nti memmɔ mmɔden nsena nhweneɛ mmɛbobɔ no. Aberekuni ne Sina yea mpo, ɛnyɛ ano bi ni. Hwan? Maame ati akoa ba Akosua Kyan rekɔ aseda. Na wɔno, ɛnnɛ wiase paa deɛ. Akosua Kyan rekɔ aseda. Te sɛ wanyin awie a ɔrebɛda nkunkyire ne ho, ɔrebɛda ne, ɔrebɛda nkunkyire ne no. A, ɔna ɔkɔ a, onyintoɔ yɛ ya. Ei, paa, nka saa. Wonim sɛ ɔse mo mmarima moso moso ɛboɔ na yɛn mmaa nso yɛso baha. Ɛno nti na mmarima nnyini ntɛm nanso mmaa deɛ yɛnyini ntɛntɛm no. Akosua Akyaa sua. Adwoa gyae. Akosua Akyaa paa deɛ ɔsua dodo. Oyi a ɛnora yi ara ɔtete mfuturo mu na mfuturo mu wɔ ɛdan nkyɛn mu ha rebɔ nkuro yi, ɛna waka n'ano seisei yi, oh daabi, Akyaa deɛ ɔsua. Ei, ɛdeɛn asɛm na woreka no sei yi? Yei deɛ asɛ Wa asɛ wonte akyerɛmade ha. Adwoa gyae, na asɛm yei deɛ ɛyɛ me nwanwa dodo. Akosua kyɛn ɛkɔ aseda. Paa, me se mmaa yi, me se mma yei nyɛ wo nwanwa. Na ɛnnɛ Ghana berɛ yi nso, Abɔfra bi wɔ baabi. Wonim abɔfra kumaa bi a ɔte akyire ha? Mese, Koodu bɛn ne no. Nso sɛ ɔmmɛn Akosua Kyaa baabiara. Na akyerɛmade ha nso, hwan na wɔfrɛ no abɔfra kuma? Paa nso, wosɛe nkɔmmɔ dodo. Mesɛe nkɔmmɔ sɛn? Na akyerɛmade kuro yi mu, hwan na menni no? Wobɛbɔ onii din no, wose deɛn deɛn? Ɛhee, Paa Kofi, na ɛyɛ asɛm bɛn koraa na worebɛka afei? Sɛ wo na wode wo ntoatoa abɛbɔ mu ama m'asɛm awareɛ, anka merempo afiri. Ɛnyɛ wo na wokɔfa baeɛ? Makɔfa aba a makɔfa aba abrɛ wo. Daabi, mate anwanwasɛm nnɛ ama me ho adwiri me. Yei mpo a ɔreka no sei ara yi, sesɛɛ? Hwan? Me Kofi aberanteɛ. Na ɛbaa no sei ntira. Nnua yɛ na na yɛde papa asi pam. Nnua yɛ na na yɛde papa asi pam. Na wotee no sɛn a wagye agyina mu yi? Adeɛ asɛm adeɛ asɛm yi a mereka yi, m'ano nsii, wo nso woagye ama wo ho. Mpanimfoɔ sɛ, ɛbɛ nim ne wura. Tie deɛ ɔreka. Me deɛ, ɛfiri w'akyiri, obiara nni hɔ a m'ani gye ne ho wɔ borɔno yi so. Mmarima deɛ saa na moka daa. Nso. Nso deɛn? Na ɛnyɛ dwuma a wo, wo nnamfonom gu so ara ne no. Adeɛ wo, wo ne wɔn na ɛkɔ nna koraa nna nso. Ɛno na anka mereka a woantie anwie yi. Woantie anwie yi ara. Enti daa yi, sɛɛ ɛyɛ a na wode w'ani abu me? Me deɛ, ɛnyɛ ɛno ho asɛm na mereka. Mese asɛm a wopɛ sɛ woka kyerɛ me no na ka na mentie. Na wose abɔfra kumaa nso ne hwan? Ɛyɛ a wose me na mesɛe nkɔmmɔ. Hwɛ asɛm a atwam no, sɛ woda so sɛ asɛm a atwam no, hwɛ sɛ woda so fua mu. Te sɛ mmaa deɛ, obiara motumi ma no din. Yei ayɛ sɛ yi, wo ne wɔn gyina hɔ a, na wɔretɔn wo adi. Paa, mesrɛ wo gyae ntoatoa yi na ka asɛm no na menya kwan nkɔ. Worekɔ he? Sɛ sɛ wobaeɛ na mehyɛ me ɔfese. Wohyɛ wo ɔfese he? Ɛnyɛ wo na wose woresua gyaneɛ yi? Ɛnneɛ merehwɛ awie na mede na mede sii soɔ akyɛ, anwɛ a na ahye mu. Mmaa paa deɛ, wote fie ato seesei, wonwiee m'aduane. Ahweneɛ a woresua yi ho adwene ara na ɛwɔ wo tirim. M'aduane deɛ, ɛho nhia wo. Sika sɛn koraa na woregye a nti wonwie aduane yi? Na mɛtumi ayɔ Maame Atuakoa adeɛ ama no agye sika? Ɛhɛɛ! Akwasi mahu w'abadiakyire ne wo ampa. Papa bebrebe yi, mfasoɔ bɛn koraa na wobɛnya? Paa Kofi, ma menyɔ. Ɔbɔfoɔ nim deɛ ɔbɛdi adewatire a, anka ɔhuu no yie. Ei! Nonsia yi abɔ. Merekyea Kwabena Dwomo aba. Mɛba na woawie. O Paa Kofi, mawie ara ne sa. Nkwan no aben dada. Merehwie apuupuu so ama wo seesei ara. Ɛnneɛ ɛyɛ a nkyɛ. Yoo. Hoo! Mahu wo dadaada. Wofiti wofiti du ara na metee wo nka. Aane, me na mayɛ prɛkɛsɛ gyaa na adu a, mefiti kurotia a na me ho bɔn afie mu. Mese ɛyɛ a gyaa wo ho nsamrane yi sa, wonte? Daa yɛhyia a na wode ba, na mabɔ wo na wode ba na mabɔ wo agu, nso wonnyae da. Mennyae. Afe mpo na wobɛte ne kankan. Mpanimfoɔ se, sɛ wopusu nunum a na wote ne hwa. Na sɛ me Kwabena Dwomɔ, wodi sika aberanteɛ deɛ, wopɛ m'anom asɛm atie a, na wode wo nkɔmmɔ twa ne me. Sɛ wopɛ me nkɔmmɔ atie a, sɛ sɛ wopɛ m'anom asɛm atie a na wode wo nkɔmmɔ twa me. Te mu bio. Sɛ worepɛ m'anom asɛm atie a, na wode wo nkɔmmɔ twane me. Mese, Kwaku Bonsam koraa bɛyɛ deɛ, Kwaku Bonsu koraa bɛyɛ deɛ woreyɛ yi. Wokasa a, na woredanedane wo ho sɛ ɔhene bi. Hwɛ, tie deɛ ɔreka. Bonsu sei na afe ne me. Ɔte nkran yi, ɛdeɛn na ɔde aba fie? Kumase mmeranteɛ no, ebia ne kayefoɔ, wote? Ei, wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ akyerɛmade adehyeɛ no biara nni akyerɛmade adehyeɛ no biara ne wo? Wo diberɛ nnuru Kwaku Bonsu deɛ ho baabiara, na to wo bo. Akodaa na wo deɛ. Me a mahuri magyina kintankantan so a mato kwabrafo odi owuo tuo. Mmaa nkamfo me. Na wei a kontipomponi tare dan ho a. Kotipomponi. Kɔtepompo, Kote. Kotipomponini tare dan ho a ɔde ɛbɛn asa no na mma rekamfo no. Ɛdeɛn nsɛnkyerɛnneɛ na wabɛyɔ wɔ ha a nti wode no retwa me mpoa yi? Ɔwora no no, n'ano asɛm nso nsa da. Ma yɛnnuru fie na nkɔmmɔ paa wɔ hɔ. Yei deɛ mede rehuru wo bo kwa. Guiom ma yɛnkɔ. Sɛbi, wo nkɔmmɔdifoɔ ho yɛ wo ahi a na wose merepɛ ntɛm. Me Kwabena Dwomɔ deɛ, mewɔ wo ho adaagye. Mpanimfoɔ se, woma w'asafo twene yɛ wo dɛ bebree a, wɔgoro gya wo. Mede asɛm pa na ɛnam a ntoatoa nti anka me werɛ reyɛ afiri no. Sɛ gyama makyea mpo. Sɛ gyama mankyea mpo. Aane, ne nyinaa si hɔ ara, magye so ara ne no. Adwoa ho te sɛn? Ɛbɛyɛ nna ahe na menhunuu no da? Ɛfiri ɛda a yɛne no kɔdaa afenawa no aseɛ no, ɛno ara ne no. Ne ho yɛ. Aduro bi a ɔnomeeɛ na ama no ayɛ mmerɛ kakra. Onyame anim ni, Ɔpanin Akwasi Afram aben. Asɛm yei na wode baeɛ? Wonhwɛ. Wɔse menkɔ Nkran. W'adwumamufoɔ na ɛresoma wo anaa? Anka memfa ho nnwane. Wɔse menkɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Ye, Kofi, ɛneɛ wo tiri nkwa. Na yei na wama me yam ahyehye me sei yi. Wɔde wo rekɔ Nkran yi deɛ, sɛ na ayɛ yie ara ne no o, woaduru ebunu mu awie. Ɛwom, wɔama me panin deɛ, nanso. Nanso deɛn? Ɛnyɛ ɛhɔ asetena mu. Ɛhɔ asetena mu ayɛ dɛn? Na wobɛnya Nkran mpo na woatena ayɛ adwuma? Gyama wonnim, nkurɔfoɔ de to nnwom no yi, wonteeɛ? Adɛn Kwabena, mennim wuo koraa a, menhwɛ nna. Ɔsɛe Bonsu ne ne mu nom kɔhyɛɛ hɔ yi, ɛyɛ nnɛ? Nsɛnkyerɛnne bɛn na wɔabɛyɔ wɔ akyerɛmade ha? Afei mpo, sɛ wɔnya ayie koraa a, wɔntumi mma. Ɛha na ahe na wɔ ɛha na ahe na wɔnyii wɔn tiri ha? Wɔayɛ saa ama wɔn werɛ afiri amanneɛ. Ntomafira mpo wɔfira a, na abare wɔn. Mese wɔn werɛ mpo afiri Asante amammerɛ ne wɔn asɛdeɛ. Wɔreda mpo koraa a, wɔde ataadeɛ. Wɔresua aborɔfo nanso wɔn werɛ afiri sɛ kusie dane ahwea a, ne dua poma no. Ɛnyɛ wo na seesei a na wobɔ bonsu nsambrane yi? Wo deɛ, fa bonsu asɛm no to hɔ ansa. Ɛno deɛ, na mede rehuru wo bo kwa. Me nko ara, anka merekɔ, ɛfiri sɛ wɔn a wɔdii kan kɔɔ hɔ no, me nko ara anka merenkɔ, ɛfiri sɛ wɔn a wɔdii kan kɔɔ hɔ no mu biara mmɛyɔɔ anwanwadeɛ biara. Aberanteɛ pa ara deɛ, w'asɛm yɛ ya. Mpanimfoɔ na ɛbu bɛ bi sɛ, ɛsono ayuo kora ɛna ɛsono adɔbɔ adabo nso deɛ. Ɔda. Ɔdabo nso deɛ. Ɔdabɔ. Ɔdabɔ nso deɛ. Ɛna ɔbra nso ne wo ara bɔ. Nimɔ ne bonsu yi a woreka wɔn asɛm yi, ɛberɛ a na yɛkɔ sukuu no, na wotete sɛn? Wo ara wonim sɛ, na wɔyɛ akobɔfoɔ dada. Nti mfa wɔn nsɛm mmɛto yei ho koraa. Me deɛ sɛ ɛnyɛ adwuma na ɛho ayɛ nna a, anka megyaee korɔ. Ɛdan, aduane, trɔtrɔ ne ho nkorɔneba nyinaa, sɛ ɛha. Aberanteɛ yi, hwɛ! Ɔkɔmfoɔ Akwasi Kwadwo a ɔte Butoku na ɔkaa n'asɛm sɛ, Nkran deɛ, ɛhɔ ayɛ kwadigya bi, enti wonnim a, na te sɛ na te sɛ osuayɛ bi mu na worekorɔ no. Obi asɛm mfa obi ho. Dɔkono ne nkyenam nyɛ na. Mako nso ka ho. Wotɔ bi na wohwɛ na ɛnhwɛ a, na wode akyea ɛdan nkyɛn mu baabi abubu awe, abɔ nsuo agu so. Wowie pɛ, wo na worekorɔ no. Obi mmu wo ho akonta na obi nso mmu wo asibo te sɛ atwerɛmadeha. Nso na wopɛ wo sika ara ne no. Ogyam, deɛ woreka yi, ɛwɔ mu deɛ, nanso onipa mu a ɔte sɛ me deɛ, mentumi nyɛ deɛ woreka yi bi da o. Na mekɔgyina abɔnten so adidi deɛ, na ɛbaa no sɛn? Ɛnneɛ, worenyɔ na wobɛyɛ no wonyɛ a, wobɛyɛ no dɛn? Daa nkurɔfoɔ a nkurɔfoɔ rekɔ a na wɔresu. Nso wɔdi nna kakra wɔ hɔ pɛ na wɔayɛ ka. Wɔnyaa kwan mpo na wɔatwa wɔn ani ahwɛ wɔn akyi. Ebi ne Yaw Nimo ne Bonsunom deɛ a wɔreka yi. Ɛnora mpo, ma ɛɛm, ɛnora mpo, ne maame yii me asotire sɛ gyama Nimo wɔfa pɛ sɛ ɔbɛsrɛ Akosua Akyang ama no awareɛ. Ɛnya nnuru n'anim nti. Ɛduruu w'anim a, na woayɛ no bɔkɔɔ, na ɛdane sɛ boɔ a, ɔyɛ ɔbaa yi, ɔbarima ara na ɔbɛware no. Yei deɛ, mɛpagya me ho kakra. Oh, seesei ara. Afei mmom a yɛn nkɔmmɔ resɔ na worekɔ yi. Te sɛ deɛ ayɔ no ara na, te sɛ deɛ ayɔ no ara, na anka ɛsɛ sɛ metena aseɛ, na anka ɛnsɛ sɛ metena ase koraa, ɛfiri sɛ mereba no na afenawa no hyɛ gyaade deɛ ɛyɛ den. Sesei wawie dada. Mekyerɛ, mekyɛre pii a mɛkɔ no na asɛe. Na ɛnyɛ saa na ɛyɛ. Aduane deɛ ɛbubu a na ɛyɛ dɛ. Mankani fufuo sei, wowɔ wowɔ de si hɔ na ɛkyɛ a na ɛyɛ dɛ. Na twɛn kakra. Mpo, deɛ ɛbɛyɛ biara yɛbɛsan akyi ansa na yɛakɔyi yɛn kɛtɛ a yɛakɛtɛ ayɛ. Na da bɛn paa na ɛsɛ sɛ wofiri ha? Manhwɛ krataa no so yie. Megye medi sɛ ɛbɛyɛ Adwowada. Ɔkyena Kwasi Adwuo yi ara. Mekɔ koraa. Sɛ wokaa sɛ Sɛ wokaa sɛ Sɛ wopɛ wokaa sɛ. Sɛ wokaa sɛ wopɛ hɔ deɛ a, anka ɛnyɛ anie. Na sɛ yei deɛ abɔ ntempoano, ɛkyerɛ sɛ yɛntumi nto pono nnya wo kwan papa biara. Me deɛ yei ho nhia me. Deɛ yɛde bɛtotɔ nsa anom aboro, aweɔweɔ deɛ ɛmfata no, megye di sɛ yɛde tɔ adeɛ ma mmaa yi koraa a ɛyɛ, anaa yɛde tɔ ataadeɛ hyɛ asukuufoɔ koraa a, ɛyɛ fɛ. Sɛ yɛbɛwu nti yɛnna. Adeɛ yi, adwaeɛ fɔɔ yɛn ansa na nsuo retɔ. Nso Nyame tumi nti, mmerɛ pa bɛba. Sesei deɛ, Adwoa yafunu no ho na meredwene. Na adɛn? Nanom, sɛ metee sɛ na ɔne Dufuye redi ne yafunu no ho nkɔmmɔ. Oh, ɛnyɛ saa mpo na merekyerɛ. Ɛnneɛ Nana Akwasi Afram aduro no, ɔnom prɛko, ɔnom prɛko, wankɔ afikyire bio. Ɛyɛ, Kwabena, so ha ara na mɛsan aba ama yɛatoa so. Ɛnneɛ, mema wo da yie, mema adwo adwo. Ɔgye wo so. Yoo atiefoɔ, na aha na mede mo bɛsi wɔ krataafa a ɛtɔ so ɛnan no mu no. Na meda mo ase sɛ mosan gyee berɛ na motiee me. Ansa na mɛgya mo kwan no, mɛsrɛ sɛ mobɛgu so ara mahwɛ Madak TV na wɔatie afutusɛm, ne titiri na ɛnyɛ Asante amammerɛ nko ara anaasɛ Asante amanneɛ nko ara, na afutusɛm ɛfa abrabɔ ho ne osua ɛɛm adesuadeɛ bebree. Meda mo ase. Mo bye bye.